Hello. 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 Yeah. Somebody good morning o. Major so na te sɛ. Ami adumu o deɛ ɛfɛ paa sɛ sɛ de bɛtumi aba la yi so so wei deɛ me question na mpɛ sɛ mebisa akra. Mepatɔ me question ne sɛ mɛyɛ dɛn na matumi abɔ tenenee bra. Mepatɔ me question ano no. Meda ase. Wobɛyɛ dɛn na watumi abɔ tenenee bra? Sika FM 89.5. Meda ase. Ɛɛ tenenee bra bɔ nyɛ den. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ tenenee bra gye sɛ nneɛma bɔne no nyinaa waa wopɛ mu wogyaa mu. Waa wopɛ mu wogyaa mu. Suban bɔne, suban dada, ne yɛ ɔdada no. Ma menka quotation bi nkyerɛ Ephesians. Ephesians ka asɛm bi. Wanka sɛ obi na anyama o. Ephesians chapter 4 verse 22 no. Ɔse meka firi 20. Ɔse na mo deɛ moansua Kristo sa sɛ ampa sɛ moate ne ho asɛm na wakyerɛkyerɛ mu wɔ ne mu sɛdeɛ Kristo mu nokorɛ teɛ. Ɛne sɛ 22 no na mepɛ. Ɛne sɛ mo kane fam mo kane abrabɔ fam deɛ monyi nipa dada a ɔresɛe wɔ naadaa akɔnnɔ no mu ntwene. Enti suban dada no yɛ ɔdada no ɔse wankasa yi to kone. Te sɛ wopɛ sɛ ɔbɔ tenenee berɛ a ɛwɔ sɛ abrabɔ funu no nyina wankasa wofiri wo pɛm gyam. Amen. That is the short ayi a mɛtumi de ama wo no no. Nyankopɔn nhyira wo. Hɔ bio. Sika FM 89.5. FM papapaa no no. Deɛ aka bi anyɛ. Ah, good good morning. Asomdwe nka wo. Nka wo nso. Metie o. Ae, o o o preaching deɛ ɛda biara hɔ ara na metie o. Mm, yɛda ase ne eh, Nyame adwuma a ɔyɛ ma yɛn. Mepatwa o, mepatwa hɔ na ne me kasa yi. Mede Christopher. Christopher afi wokɔ convention. Mepatwa ae. Wokɔ ne fa he? Ɛɛ, mekɔ Roman. Mokɔ ne fa he? Ɛwɔ Kotwi ha. Wokɔ Kotwi? Kotwi na mekasa firi. Na dɛn na wohunu yɛ na dɛn na si hɔ? Mepatwa sɛ. Ɛdɛn na wohunu no convention ase na dɛn na si yɛ? Oh, ɛɛ, yɛ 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 yɛbɔ mpaeɛ ma nneɛma bi totoo yie maa yɛn. Yɛda ase, yɛda ase. Okay. Hello. Hello, Papa. Yes, sir. Ɔsɛ wabɔ mpaeɛ ma nneɛma bi atotɔ yi ama no. Metie o. Wodin ne baabi akasa firi. Bonyerɛfoɔ a wote sɛ. Nyame adom obiara ho yɛ obiara bie na fidie no mu kɛseɛ paa yɛtie o. Ɛnyɛ ade ketewa o. Bonyerɛ deɛ wɔ sɛ meba hɔ mbɛyɛ mebɛyɛ crusade meba aba hɔ mesɛ mɛnya kentaba. Ame o bra yɛhwɛ w'anim paa sɛ wobɛba wobɛba de Nyame asɛm abrɛ yɛ. Meda ase metie o. Ah anɔpa yi wama yɛayɛ nhyira paa na nawɔtwe yi mu Nyame asɛm a wode brɛ yɛ no ama yɛayɛ nhyira. Yɛkɔ so ara tie wo paa sɛ wode Nyame asɛm bɛbrɛ yɛn, ɛnam so bɛma yɛanya nkwagyeɛ wɔ Nyame anim paa. Nyankopɔn nhyira wo. Kwasi. Gospel Defenders nso so, ɛnnɛ na yɛso yɛhyɛ yɛn convention ase. Yɛ branches nyinaa bɛba ama yɛatie Nyame asɛm, ɛnam so yɛabɔ mpaeɛ de ama ɔman yi ne yɛn nso so yɛatie Nyame asɛm ama yɛso yɛayɛ nhyira. Nti papa Nyame nhyira wo paa. Meda ase. Hwan bio? Mami nipa afro. Hello, what's up? Hello, what's up? Metie o. Sika FM 89.5. Mogya na ma de me ho o, ma de me ho papaapa. Ɛne da Sunday wotie message no bi. Ah, mate wo nka na mebusa sɛ ɛne da message no wotie bi. Mɛtumi agyina. Nti meka no m'akoma mu sɛ obi a ɔyɛ me bɔne biara, megyaa ma no ka. Praise the Lord. Mewɔ nnamfoɔ bi wɔ nnamfoɔ bi wɔ hɔnom a da biara meka Awurade asɛm kyerɛ wɔn. Wɔn se Nyame nni hɔ, Nyame nni hɔ. Na n'ano ha Efiada ne Memeneda aha yɛ holiday. Ɛna mobisa wɔn sɛ nɛ holiday adɛn nti a? Wɔn se yɛse Yesu awu. Wei kyerɛ sɛ wɔn ahu sɛ seesei Nyame Yesu wuo na ɛbaeɛ no ɛde mfasoɔ aba. Ama baako koraa ka kyerɛɛ me sɛ ɔyare na Nyame yɛ adom na sɛ Awurade sa no yareɛ a ɔbɛkɔ asɔre. Nti meka hyɛ Awurade animuonyam na mo nso na moakae me mpaebɔ mu sɛ Awurade bɛsa no yareɛ ama no atumi akɔ asɔre. Menim sɛ Nyame yɛ Meda ase. Eti Nyame hyira. Mekyia Argentinafoɔ nyinaa. Mekyia wife, mekyia wo nua taa ne wɔn aka wɔn nyinaa. Nyankopɔn nhyira wo. Hello. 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 Yes sir. Sɔfo wa mekyia wo. Magye wo so. Me nua bɛn na ne ne kasa yi? Yɛfrɛ me Asante me firi Kumasa. Asante. Afi convention wokɔ bi? Meba saa. Wokɔ no ɔfa he? Yɛkɔ no Adako Gyaakye. Ɛdɛn na woteeɛ? Ao, yɛgye sɛ Yesu kura ɔno a ne ku ne ho o. Wɔse ɔno a yɛde ne kra to hɔ no wɔse masa afa bio na yɛn ani agye sei na wɔn kronkron yɛ n'adwuma. Praise the Lord. Nyame nhyira wo. Amen amen. Na yɛ nyɛ obiara na eku no ɔno a na de ne kra to hɔ ɛna wasa afa ni wɔn na bɛtumi ayɛ bi obiara ntumi nyɛ wɔn a ɛwu yɛ nyinaa yɛ sie wɔn wɔn aporɔporɔ wɔn aporɔporɔ gatamabu da aporɔ ne dompe koraa asaasɛ. Ayɛ sɛ chalk no. Jesus deɛ ɔboa o. Ɔsɛ mɛwu mɛsa asɔre. Hello. What's up? Hello, Papa Mpacha, o Christ asomdwe nka wo. Asomdwe kɛseɛ nka wo. Kasa deɛ asɛ firi Italy. 89.5. Me kasa firi Paris. Paris. Yo. Me kasa firi Paris. Yo. Ah, Wodin. Eh, me de adanseɛ na mepɛ sɛ medi. Yo, yɛnkɔ yɛnkɔ adanseɛ no so. Na me start tie wo. Afeɛ mu na me start tie wo na since time a me start tie wo bɛsi afe sisei ni mahu sɛ matwe me ho afiri nneɛma a ɛho nhia nyinaa yɛ dɛn. Ɛho. Afei nso mahu sɛ brabɔ bi a mewu mo kyɛ. Nyame nhyira wo. Ɔka kyerɛ nti magya ne nyinaa sɛ me sɛ Me a me Nyankopɔn ka mo no, asomdwoe ayɛ dɛn aba mo nti Nyankopɔn nhyira wo bebree. Ɛdɛ Nyankopɔn nso nhyira wo. Ɛhyɛ den ahyɛ mu. Nyame nso nhyira wo. Yɛnkɔ. Hello. Ìbàkyɛ mi tiɛ o, yàpẹkẹ o. Hello. Yes sir. Agye oso mi nua. Da mbadɔ ɛ ne question ne sɛ. Sɛ wokenkan Matthew a, Yesu se ɛma yɛnka ntam. Sika Ɛna FM wokenkan Yakobo 89.5. nso a, Yakobo se ne yɛnka ntam. By why sɛ yɛware a yɛka ntam? Obiara nka ntam wɔ awareɛ mu o. Obiara nka ntam wɔ awareɛ mu. Ɛyɛ bɔhyɛ. Ɛyɛ wɔ bɔhyɛ na yɛwɔ nka ntam ka. Yɛhyɛ ɔbaa ne bɔ na ɔbaa no nso ahyɛ bɛrima ne bɔ. Dabi yɛwɔ bɔhyɛ ɛne yɛwɔ ntam ka. Mehyɛ bɔ sɛ mɛdɔ wo, mɛdi wo ni, mɛsiesie wo. Owuo mo, yareɛ mo. Ɛno yɛ bɔhyɛ, ɛno nyɛ ntam ka. Me nso meda ase. Yɛnkɔ baabi foforɔ. Hello, what's up? Deɛ Awurade ayɛ ama wo a wote aburokyire. Asomdwe nka mo. Asomdwe nka mo. Me nua baa bɛn ni o. Mepatwa yɛfrɛ me ɔbaa ya US. Hey, maame ya. Jesus power. Power for. Mo ka sɛ. Power from God. Easter yi deɛ. Jesus power. Amen m'ani agye paa power for God m'ani agye paa nyame ayɛ adeɛ bi ama me a m'ani agye paa na me ne me maame ne me nua mo na ɛwɔ ha na for some reason na eh, meyɛ papa bi ma obi na na akɔyɛ sɛ megye wɔn animonyam nti na wɔn nyinaa ne me yɛ aka na nam Easter wei so ama yɛn nyinaa yɛabɔ mu a nnura yɛn nyinaa yɛfiri kɔ nhyiamu ase baa yɛkɔ tenaa ase too nsa didiiɛ. Enti meka wei hyɛ Awurade animuonyam sɛ wɔnam Easter wei so aka me ne m'abusua abom wɔ Yesu Kristo dini mu, amen. Amen Jesus power. Power from God. Hallelujah. Amen. Amen. Mebakyɛ ɔyɛ nkɔ ɔma foforɔ. Hello. Yɛapeke o. Hello. Yes sir. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Oh, daddy, ma feel pa o. Nyankopɔn nhyira o, nnwuma pa wayɛ no. Da ko ba po na mante wo nka na me ho yɛ akyerɛkyerɛ. Daddy, God bless you for what you have done. Mama ɔyɛ koduro hu. Meda ase, meda ase. Bye bye. Bye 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 bye. Hello. Me se, baabi a wɔ biara frɛ bi. Mepɛ sɛ mehu convention a wokɔɔyɛ no. Convention no a wokɔɔyɛ no, convention no. Ɛne questions a message a wokɔ tieɛ ɛne questions a wɔsɛ wɔn nsa ɛba fa bra. Hello. Hello. Yes sir. Sɔfo. Papa. Eh, sɔfo afternoon, morning sir. Magye so. Ɛbɛtɛ ɛfrɛ mi Kwabena. Ɔgya Kwabena mi tie o. Sɔfo, sɔfo mpɛ sɛ mi sisa. Mayɛ a mentumi nsesa sɔfo. Mayɛ deɛ mɛtumi ayɛ biara mentumi nsesa. Bɔ mmɔden ara na keep me number. 0244 011 213. Bɔ mmɔden na keep 0244 011 213. Keep. Na bɔ mmɔden na frɛ me. Na meyɛ adom a Sunday bra makro. Na yɛ mmoa wo. 0244 011 213. Okay. Ɛna deɛ wofrɛ yɛ yi so koraa no. Ɔba ɛno ara na afrɛ no nti bra why wobɛtɛ bɔ mmɔden na bra Sunday Sunday wei Sunday uh, week wei Sunday ɛbɛn bra sɔre ne yɛ mmoa wo why. Mesie kura yɛ wɔn mfiri wɔ asɔre da hɔ yɛ about 50 meters wɔ asɔre da hɔ. Bɔ mmɔden na bra mmɔden na bra nyame nhyira wo nyame nhyira wo hello what's up. Hello. Mebakyɛ mapeke o. Hello. Hello. Yeah, Mpacho, good afternoon. Good afternoon. Now what to say? Uh, Mpacho, Yesu adom me ho yɛ paa. Yɛfrɛ me Sami, me kasa firi Germany. Ɛgya Sam, na Germany fo ho te sɛ? Germany foɔ ho yɛ Yesu adom ne so n'ani wuo ne ne sɔre yi deɛ yɛ ama yɛn nyinaa yɛ ho yɛ yɛ ho yɛ paa yɛ medical medical da wase ɛwɔ ɛwɔ like nsɛm a afa wo mu ama matie ɛne baabi a wo nsɛm ɛne me edu ɛwɔ nyame nyamesom no mu no medical da wase paa Aseda yɛ Yesu naa medical da dea. wase. Mede ka adanse sɛ sɛsi a yɛka ɔyere aba ne ho a, metumi hu sɛ mafiri wɔn mu. Praise the Lord. Mafiri wɔn mu. Ɛnam ɛnam nsɛm a Nyame de aba. Mewɔ question baako. Me question no ɛwɔ Mark chapter 7 verse 6 no. Ɔse mɛnfa ade like mɛnfa ade pa mma kraman. Ah, ɔse uh, 7. Mark 7. 7. 7. Mark chapter 7. Verse 6. ɛno nyɛ noa o ɔnkyɛke na ɔmfa mmra ɛnyɛ Mark 7 ɔsɛ ɔmfa ne ne pa ma nkraman Matthew 7 Matthew 7 6 Matthew 7 6 Matthew Matthew 7 6 ah, ɔse momfa deɛ ɛyɛ kronkron ama nkraman na montoma hwene pa ngu mprɛkɔ anim ɔnsi a wɔn nkraman asu bɔ mmɔden ne bɔ youtube wobɔ youtube a evangelist awu a mewɔ cd bi a mato din kraman ne prako bɔ mmɔden na tena ho na tie ne nyinaa si saa message wei a na mede to hɔ kraman ne prako na mehyira wo nso da ase hello yes sir ìbàkyɛ mi tie o yes sir wo din hello yes sir Hello. Yes sir. Sɔfo good morning. Madwo so me nua. Um, Pacho, me bisa asɛ Easter no me mahwɛ Bible ma me hu sɛ the word Easter edu saa season wɔ obiara sɛ Easter Easter na me bisa sɛ ɛwɔ Bible mu anaa. Easter yɛ Passover. Sɛ wote Passover se. Mete aseɛ. Bie First Corinthians 5. Sika FM 89.5. Bie First Corinthians 5. Verses 6 down to 8. Okay, we are suffering. Wɔsɛ ma wo wawoa nyɛ fɛ. Monim sɛ mmɔreka kakra na ɛka mmɔre no nyinaa. Enti monye mmɔreka dada no. Hello. Na monyɛ mmɔre foforɔ. Monyɛ mmɔre foforɔ. Sɛdeɛ moyɛ apiti no, wɔkum yɛn twam dwan Kristo no. Enti momma yɛnhyɛ fa. Enti momma yɛnhyɛ fa. Yɛn twam dwan Kristo no. Enti momma yɛnhyɛ fa. Waka de ato hɔ. Nti ɛduru Easter deɛ a, ɛyɛ Passover. ɛne yɛ celebrate wei yɛ Christianity a Kristofoɔ fa hyɛ nyame nhyira wo yɛnkɔ baabi foforɔ hello hello mepakyɛ metie o Hello, what's up? Sika FM 89.5. Hello, what's up? Hello. Mepakyɛ metie o. Asomdwe nka o. Mpakyɛw yɛfrɛ me Makua mekasa firi Kuwait. Makua Kuwait yɛtie o. Mpakyɛw me question ɛwɔ Mpakyɛw me question ɛwɔ second Peter chapter 2. Line ne nyɛ. Verse 21. Line ne nyɛ second sɛn Peter. Second Peter 2:21. 2 verse 21. Second Peter chapter 2 verse 21. Na ɔka biribi sɛ ɛɛ ɔse sɛ wote Yesu Kristo ho asɛm na wodane w'ani kyerɛ ɛɛ wodane wo ho firi saa mmara kronkron no ho a. Ɛnti mepɛ sɛ mebisa sɛ sɛ obi wɔ asɔre dɛm na sɛ da biara ɔte asɛm a Yesu Kristo yɛka fa Yesu ho anaasɛ ahosiesie a yɛka fa Yesu ho na sɛ still now no nso nneɛma nsesa a, saa nipa no ɔno nso ka saa Ɔyɛ ɔyeraba kyerɛwsɛm o, wei no ɔyɛ bi anaa? ɔyeraba. FM 89.5. Ɔyɛ ɔyeraba complete. Ɔyɛ ɔyeraba. Ɔsɛ na ɔka ɛ ɔ 21 no. Ɔsɛ na sɛ ɔnam Awurade ne ɔke Second Peter chapter 2. Second Peter, Second Peter 2:21. Second Peter. Ne sɛ woahunu na woadane afiri ahyɛdeɛ kronkron a wɔde ahyɛ wo mu. Na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokorɛ berɛ no sɛ sɛ ɔkraman asane akɔ ne fie ho bio. Yes, wonni nkwagyeɛ. Wonni nkwagyeɛ. Hello. Meda ase. Hwɛ sɛ yɛatwe afiri mu. Hello. Pastor, good morning. Good morning. Wei deɛ, my question ne sɛ, ɛɛ ne ɛne ba Kristo Kristo mu a, ɛde sɛ di mfie nson ansa na wɔn nkonkron abɔ n'asu. Ɛbɛ sɛ menya nkyerɛkyerɛ mu. Mfie nson ansa na wɔn nkonkron ɔboa, ɔni proof, ɔboa ɔboa kora. Ɔboa agya me ah na wɔn da so ka wɔati mfie nson na mfie nson no wonim sɛ ɔbɛgye Yesu deɛ ɛbɛtu wɔda a wogye die na de word are spirit the word of God is a spirit of God ɔboa. Hello. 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 Metie o. Hello. Hello. Wowɔ so. Change no. Hello, Ada. Ah, praise God. Hallelujah. Ɛte sɛn oo? Yesu adaworoma. Yoo. Germany bɔkɔɔ, mama ne abusuafoɔ nyinaa, asɔremma nyinaa, obiara ho yɛ deɛ. Obiara ho yɛ, na wo ne yɛtwɛn o. Yɛtwɛn wɔ Hamburg. Yɛda Kristo ase. Ah, yɛgu so, yɛgu, yɛgu ntotoeɛ so paa. Asɔrdan no a yɛwɔ no, yɛwɔ mmoa ahodoɔ nyinaa bi. Yɛyɛ nnwan no, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛakwan yie na yɛankɔfa mprako ne nkraman akwan so ɛne mmirekyie. Bɔ mmɔden, Nyame nhyira wo. Hello. Hello. Yes sir. Good afternoon, sɔfo. Magye so me nua. Mebakyɛ brother Felix nie. Metie o. Ɔfo mebakyɛ question bi kyerɛ m'adwene bɛ sɛ mbisa asa. Um, First John 20 verse 22. First John 20. First John 20 22. First John 20 22. John, John 20 22. Verse 20. 22. First John say 122 and John 20 22. John 20 22. Ah. Afei na wɔkasa. Hello. Metie o. Ɔse ah, sɛ. Deɛ mo de ne nfa bɛkyɛ mfa no nfa ka ho mɛma ka ho mɛpa kyɛ ti ase. Meda ase. Abira Kristo kɔ. Meda ase. Wei yɛ negotiation between disciples and Christ. The disciples and Christ. Sɛ Petro ka kyerɛ wo sɛ ɔde wo bɔne akyɛ wo, Awurade de bɛkyɛ wo. Ebi a na wayɛ bɔne bi atia ɔno Peter. Mekyerɛ wade o, atia ɔno Peter. Ne Peter bie n'ano aka kyerɛ sɛ bɔne no ade kyɛ me, wode yɛɛ me no, mede akyɛ wo. Ɛwɔ sɛ Awurade nso de ne wo bɔne no kyɛ wo. Sɛ Petro woyɛ bɔne tia Peter na Peter ka sɛ ɔmfa nkyɛ wo a, Awurade mfa nkyɛ wo. Saa na ɛteɛ wɔ yɛne yɛn nuanom ntam. Ɛnkyerɛ sɛ memeyɛ sɔfo yi na wakɔyɛ bɔne atia obi na wonu wo ho nkɔpɛ nipa no kyɛw na waba m'anim mesɛ mede wo bɔne akyɛ wo kɔ. Awurade mfa nkyɛ wo because wo nua no mfa nkyɛ wo. Nti na ɔsɛ sɛ wode wo nua mfomsoɔ kyɛ na ɔsoro agya deɛ ɛteɛ no no. Nti nyɛ sɛ mekɔ bɔne ka kɔka kyerɛ fada na fada kasa mede akyɛ wɔ abere kura mɛkum nipa. Akɔ rape me ba ama me ba no mogya etu no na adwane akɔ fada ɔfada sɛ mede akyɛ wo abere kura mepɛ waku o. Sika FM 89.5. Menya wa mɛkyew menya wo pɛ mɛkyew yɛ afa da ka sɛ bɛka kyerɛ me sɛ mede akyɛre nti yi no mɛkyew atom. Hello. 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 Yeah. Sɔfo wa me din de uh, Francisca me kasa fi USA. Francisca me tie o. Mpakyɛw mepɛ sɛ mehu sɛnea wo mpakyɛw sɛ mehu sɛdeɛ wobɛ examine wo self ansa na woanom communion no. Wopɛ sɛ wohunu nneɛma a ɔsɛ wɔ examine ansa na woadi communion? Mpakyɛw mpakyɛw ae. Yoo, deɛ ɛteɛ ne sɛ communion deɛ Bible sɛ test yourself, wankasa sɔ wo ho hwɛ. Ɔn sɛ de si examine your life first. Sɛ bɔnesu bi nni wo mu, honam akɔnnɔ nni wo so, wote aseɛ, ahuhu berɛ bi a wonni mu bi ansa na abɛkɔ communion no a wakɔ ɛyɛ waa na wɔsɛ ɔkyɛkɛ wo wotwi eh, ma menka ne twi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛ eh, wote amerika ntimi meka ne twi mewɔ ghana ɔse twi ntonto wɔ ɔbrɛ mu ɔsere nti menim sɛ woɛsame wo ho a wode wo ho gyina tenenee kwan so hwɛ kristo na wohwɛ sɛdeɛ kristo si teɛ ɛna so mesɛ yesu tubaa bɛn na ɛwɔ me mu abrabɔ bɛn na mebɔ ɛneyɛ bɛn na epie firi me mu ba sɛ wɔhwɛ ne nyinaa na ahu sɛ woyɛ clear kɔkɔdi aduane no awurade bɛ multiply because communion no wodi a deɛ ɛwɔ mu bia multiply sɛ bɔne na wodi a wobɛdi abɛdane bɔnsam. Ebi ne Judas. Na ɔyɛ korɔmfoɔ. Bɛde ɔdi wie ne mu bie ma Satan bɛwuraa no. Nti sɛ wodi communion na ayɛ bayifoɔ a, wobɛyɛ demonic. Wobɛboro bayie no so. Wotira nyɛ yɛ kura wotim bɔ dam. Mm. Nti wodi ne tenenee mu a, ɛmultiply ma wofiri adom mu kɔ adom mu. Wɔn kronkron bɔ w'asu ma wokɔ wokɔ w'anim wɔ nyame mu. Nti nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Ɛda ase. Hello. Hello, papa. Asomdwe kɛseɛ nka wo. Ìbàtọ̀ yẹ fẹ́ mi nana adwuma mi kasa firi aso ase. Ẹja adwuma na awo te sɛ. Nyame adum o papa. Mi tie o. Ah convention no ne yɛ yɛ bi deɛ me kɔ presby baa me baa hɔ na wo ka asubɔ ho asɛm nti na me hia sɛ mɛ wo bɛ bɔ mo asu foforɔ because me ma bɔ asu mmiɛnsa first one yɛ de petee me so na me kɔ Anglican second one no yɛ de me nu pool mu baa me tie wɔ a radio so a nkyerɛkyerɛ a nti me me te asubɔ ase na ɛsɛ sɛ me ba na ɔkɔ bɔ mo asu nti me baa yɛ. Papa ade a mahu ne sɛ wo preach wɔ radio so a ɔyɛ different ne sɛ yɛbɛba wo nkyɛn so a ɔyɛ different. Nyame nhyira wo paa ne adwuma a woyɛ. Sesei mabɔ asu foforɔ, mate asubɔ no ase nti sesei deɛ mebaeɛ ma yɛkɔ nsu mu ma mokɔbɔɔ asu. Nyame nhyira wo paa na ɔma wo ɔma wo nkwatenten ne ahoɔden Amen. fa yɛ adwuma no. Nkwatenten no deɛ ɔfa meda ase paa. Maame bi a wawu obɛdi adanseɛ nansa na meyare mesrɛ awurade sɛ ɔmmɔ me na montɔ me na metumi ne di kakra adidiɛ no nko a ɔsɛ awurade sɛ ɔmmoa no na ɔntumi ne di kakra. Sika FM 89.5. Hello. Hello. Yes, madam, me too. Pastor, good afternoon, Daddy. Magye so, me nuaba. Mepatɔ daddy mepɛ sɛ mebisa wo asɛm kakra ɛfa asubɔ no ho. Aha mepatɔ o me na mekɔ mekɔ Basel ɔn me meyɛ presby ni na aha me me sɔfo panin bɛbɔɔ yɛ asu without sɛ ebi a ɔde yɛ kɔɔ wamfa yɛ ankɔ nsuo mu. Asɔredan mu hɔ ara na ɔde nsuo petee yɛn so, na mebisa sɛ, gye sɛ yɛde wo nu nsuo mu nko ara na woabɔ asu anaa sɛ ne nyinaa yɛ dua? Mepakyɛw tie, asubɔ asubɔ apart from nsuo a ɛtene mu a yɛde wo num apagya wo no, yɛde nsuo pete wo so a ɛnyɛ asubɔ. Bible mu ntumi nkyerɛ obiara yɛde nsuo pete no so. Wontumi nkyerɛ ɛyɛ ni adwuma na wɔn yɛ no o. Ɛno nyɛ subɔ. Ɛno nyɛ subɔ. Meka no koraa na akyerɛ wo. My second question nso ni. Ɛnna ebi ne Yehowafoɔ bi di nkɔmmɔ na wɔn preach nti na wɔn ba out outside nti na na ofie na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ na wɔn si Ɛyi clause na yɛ kasa about clause but ɔmo yi quotation bi firi Deuteronomy quotation na mi mi fi m'adwene firi so kakra na ɔsi yɛn yɛyɛ Kristofo yɛsi clause clause no dɛbi yɛn ka ne saa sɛ clause yɛwɔ sɛ yɛka sɛ dua holy tree ɛna Yesu Kristo ewu wɔ so na mpɛ sɛ wo kyerɛ mi mu kakra. Ɔsɛ yɛn ka holy tree. Wɔsi yɛn ka sɛ holy tree. Ah yɛn ka sɛ tree ayi dua holy dua nyɛ dua nyɛ deɛ yɛ mia mu mienu nyɛ cross. Yehowa adansidifoɔ nyɛ kristofoɔ o. Yɛ kɛ wɔte wɔte Yehowa adansedi church da. Wɔte the church of Jehovah ayi ayi da. Wɔn nyɛ kristofoɔ o. Daddy, yo, mate. Na mate aseɛ paa. Me ɔmo ka ɔka na me ntumi nni mmom ba. Ɔboa ɔboa ɔboa. Mene ti akyi kakra. Ah, ɔboa ɔboa. Nti oyi quotation ne kyerɛ me quotation na mewie afei na mehwehwɛ mu ka no koraa no me kan hɔnom ne. Meba o saa quotation a wɔyi yɛ no nyɛ ne nkyerɛ mu no no ɔmo boa. Okay, daddy. Ɛnyɛ ne nkyerɛmu no no. Me nea nti a metumi ne wɔn sesa foɔ so mekɔɔ bi o. Mekɔɔ bi. Wokɔɔ bi? Ah. Yehowa ni biara a wɔkɔ abɔnten biara no ɛkɔkɔ asɛnka no ɔgye ne ho di sɛ wɔntene. Ateneneefoɔ a ɛwɔ Yehowa mu no ɛna wɔn kyerɛkyerɛ wɔ asɔɔdan mu no. Wɔn na gyina bɔɔdo anim kyerɛkyerɛ. Wɔn nko ara na di communion. Wɔn a ɛba out no nyinaa ntene. Communion nso wɔn nni bi. Nti ɔno ɔno ɔntene no ɔbɛyɛ dɛ na ɔbɛkyerɛ wɔ ade tene ne. Ɛna abu sɛ wɔn sɛ wɔn bɛkɔ heaven ɛyifoɔ na bɛkɔ a wɔsi ateneneefoɔ na wɔn kyerɛ adeɛ no ɛna bɛkɔ wɔn aka ne wɔn kɔ yɛwɔ ɔdansi ne deɛ masa ɛnyɛ asɔre o ɛnyɛ asɔre ɛna yante na sɔre yɛbie Yehowa Dansedi 1872 deɛ ɔte yɛ no yɛfrɛ no CT Husser Charles Husser wɔte no school school ne din de Husserlite wate aseɛ ɛna n'assistant no bɛfrɛ no Watch Tower nti nyɛ asɔre o ɛnyɛ asɔre Yoo daddy mate meda wo ase paa Nyame nhyira wo paa daddy. Ɛsomfo sɛ na mo di akyerɛ sɛ obi a ɔnam kɛ wɔn wɔn kyɛ wɔn no deɛ wɔn gye tum sɛ wɔn anam abɔnten deɛ wɔn ntene wohwi oluma yi ɛgye na abɛkɔ ha wɔ sɛ ɔsɛ ateneneefoɔ na bɛkɔ na mbusa sɛ na wonkɔ bi wobɛyɛ dɛ wɔse asase yi so koraa no gye sɛ meyere me ho ansa ne yɛbɛma atena ha bi ɔbɛfa no mu saa no ɔdi akyerɛ firi 72 hello hello mapeke o 0244 wogyina so agya yini firi man wo nso wobɛtumi afrɛ bi Hello. Yeah, da. Yes, sir. Ah, asomdwe nka. Asomdwe nka wo nso. Nyame ayɛ ade. Na meka sɛ wontumi mma wo. Ɛno paa mehwɛ deɛ woyɛ ɛyɛ a. Ah, nyame ahyira wo. Na me deɛ mema ahoɔden no. Nyame na te ho ampa. Afei na wakasa. Ɛnte sɛ soa a ogyina ha. Na ɛda mpa so ɛnɛ wɔgyekye. Ɛnɛ teachings no deɛ sɛ ɔma announce ah, announce but Friday all night ne ɛbɛba. Ok na deɛ mɛka kyerɛ ne sɛ wɔn sɛ Yesu Kristo sɛ wɔn ɔne asuafoɔ no didi. Ma radio no nkɔ fam dum radio no. Ɔka asɛm bi sɛ ɔka asɛm bi sɛ Ɛmmra so sɛ nea wonni nkrantɛ no, ɔtɔn n'atade mpo de kɔtɔ bi. Na ɔkaa sɛ, na Bible sɛ asuafoɔ no bi kaa sɛ, yɛwɔ mmienu wɔ ha, ɛmaa no kaa sɛ, it's enough. Ɛna wɔbisa sɛ, wohu sɛ ɔso kaa sɛ, ɛɛ, asɛm no yɛ, ɛɛ, nkrantɛ no yɛ asɛm no. Na mebisa sɛ, sɛ nkrantɛ no yɛ asɛm no deɛ a, adɛn nti na ɔkaa sɛ mmienu no? Ɔkaa sɛ, aane, mmienu no yɛ. Meda ase. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, asuafoɔ no te aseɛ sɛ ɛyɛ sekan a yɛde twa adeɛ. Ɛhɔ na ne wɔn adwene wɔ. Ɛhɔ na ne wɔn adwene wɔ. Na wɔn adwene yɛ wɔn sɛ sekan a yɛde twa adeɛ. But wɔn ahunu sɛ nyame asɛm. Akyire yɛ a God spirit baeɛ no, ɛna ɛbɛkyerɛ mu wɔ Ephesians ama wɔn ate aseɛ sɛ sɛ na Nyankopɔn asɛm na na ɔka. Sɛdeɛ ɔnni nkrantɛ no ɔntɔn n'ataadeɛ nkotɔ bi. Ɛna ataadeɛ no nso a tɔn no ɛyɛ tenenee. Wote aseɛ? The moment a wokura tenenee no wobɛnya asɛm no nso de anante. Deɛ teɛ no no. Meda ase. Hello. Hello, sɔfo. Yes, sir. Mɔboa ne ɛsɛ photo lamination. Christ asomdwe nka wo. Asomdwe nka wo nso me nua. Yesu bɛda no. Sɔfo me kwasɛ ne sɛ. Ɛɛ yɛ se na ɔba sisi ni na ɛdɛn ho sɛ ɛɛ yɛase wei ɛyɛ honam akɔnɔdeɛ na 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 ɛdɛn ho sɛ ɛfiri no mu na ɛdɛn ho sɛ bɛyi ato akɔ. Meda ase na mmom radio no wɔ soro. Sɔfo wele no. Dum no koraa. Ìbàdí. Ne mu nyo. Bébà kyɛ tie. Last ebetumi afiri wo mu a. Ɛnyɛ Awurade na ɛbɛyi afiri wo mu o. Galatians no, wɔsɛ wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo deɛ no, wɔabɔ honam ne nhyɛsodeɛ ne n'akɔnnɔ asɛnnuam. Wɔankasa na wobɔ n'asɛnnuam. Wɔankasa. Ɛyɛ nneɛma mmienu na ɛbɛtumi aboa wo. Determination. Paul sɛ wɔ nneɛma nyinaa ho kwan, but yɛma biribi anhyɛ so. So ate aseɛ. Enti sɛ wo w'ani abere sɛ wopɛ nkwagye a, nyɛ obi na bɛka kyerɛ sɛ bɔ n'asɛnnuam. Waa crucify last ɛwɔ mu. Ɛna abɔ n'asɛnnuam nso a bɛhu sɛ last tu firi mu a wobɛhu. Deɛ na kane attractive no wohunu ɛte sɛ dua. Yes. Ewiase biribi ntumi ntwe wo. Ataadeɛ, mpaboa, kaa, adeɛ, wadwene ni akyire. Woyɛ bɛrima a wadwene ni ɔbaa akyi, wo kɔn no aboa. Wate ase na adeɛ wayɛ nipa gyina hɔ na kraman kɔ na wanya akɔnɔ ma kraman. Apɔnkye kɔ, wɔdze apɔnkye mehwɛ no to a mekɔ adɔm. Na waa waa wote wei. Hello. Sɔfo nyame nhyira wo. Nyame nso nhyira wo. Yɛtie wo nkyerɛkyerɛ no paa. Sɔfo, ade bi na ɛha m'adwene ka mepɛ nkyerɛmu kakra. Yo. Ɛyɛ adiyisɛm mu ti aduonu hɔ no, ɔka sɛ ohuu two books, the book of life no, ɔsɛ book no second book no. Mente ɛno mu ase papa na na mepɛ nkyerɛmu. Adiyisɛm 20. 1 to 15 hɔ no. Verse 11. Sika FM 89.5. Ɛmu du baako no. Ɔsɛ, and I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heavens fled away, and there was found no place for them. Uh, but before then, when you proceed, ɔtɔ so ɔka sɛ, ohun book mmienu a, ɛɛ, yɛatwerɛ awufo nketewa ne akɛsefoɔ no edin wɔ mu, and those who find their name was in it no, Nyame reward wɔn, na wɔn a wɔn din amma mu no deɛ obuu wɔn atɛn. Ɛna me nte saa books no ho asɛm papa. Adeɛ a ɛwɔ mu ne sɛ book no nyɛ mmienu o. Ɔse na mehunu ahengua fitaa kokuroo, na deɛ ɔte soɔ no, asase ne ɔsoro dwane n'anim, na wɔanya baabi ama wɔn. 12 na mehunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina ahengua no anim, na obiebie nwoma mu, na obuebue nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma mu. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ kan obiebie nwoma mu, ɛyɛ sɛ ɛnyɛ baako. Owie no asa bɛka sɛ obie nwoma foforɔ mu. Nti mema de sua mu no ɛne kyerɛsɛm no ɛyɛ three. The first book no ɛyɛ book of records. Okay. The book of records. Second ɛyɛ the book of remembrance. The book of remembrance. Third ɛyɛ the book of life. Okay. Okay. So me nso meda ase. Ei, change no koraa. Ɔsɛ ma so. Ɔsɛ ma so. Hello. Mepakyɛ sɛ wofrɛ a ɛmfrɛ ɛnsa ntie radio ɛsɛ na wotete ma so. Hello. Hello, yeah. Afternoon, Ọsọfo. Magye wo so. Ah, mo pakyɛ sɛ ebi a obi a ntumi ammɔ asu, ɔntumi nkɔ ɔsoro ahemman mu ana? Sɛ wote ase nko ara na sɛ wosɛ ɔmmɔ asu a nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Ah, ana afei mpɛ sɛ mbisa mu sɛ abɛn na mbɛsa akɔbɔ asu. Asubɔ no deɛ yɛabɔ no mɛmɛ da atwa mu yi. Nti gye sɛ no 3 months time. Okay, okay. Meyɛ ne meda mase. Ne bye bye. Me nso meda ase. Sika FM 89.5. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. Ma peke o. Hello. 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 Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon. Na what is I? Nyame adum. Aje fɛ mi Solomon. Mpakyɛw, yɛ deɛ sɛ wobɛfa Awurade Yesu sɛ ɔkra ne wagye nkwa a, wobɔ sɛ ɔbɛbɔ w'asu by me bi mafa Yesu sɛ me kra ne wagye nkwa mabɔ asu by me yɛ mmɔ Honhom Kronkron ankasa mmɔ m'asu ɛna me mepɛ kwan a nka Honhom Kronkron bɛtumi abɔ m'asu. Meda ase. Nsuo ma asubɔ no deɛ wanya. Aka Honhom Kronkron ne ogya asubɔ. Na asubɔ no bɛba wɔ abere koro a wadwen sakra wie pɛyɛ. Asubɔ no bɛba wɔ abere koro a wadwen sakra awie pɛyɛ. Sika FM 89.5. Nti ansa na Honhom Kronkron ne ogya bɛbɔ asu no, na sɛ wamu Nti honhom no bɛtena wo mu straight, nyɛ sɛ subɔ kɛkɛ o, mu straight na ɔne watena daa. Anyɛ saa a, ɔbɛbɔ ho ban, ɔbɛkɔva wo, but sɛ ɔtena wo mu paa deɛ, woboa. Hello. Oh, ada wo line. Hello. Na bɛyɛ one year to three years na sɛ ɔnsesae a mengyae anaasɛ menkɔ so nyɛ. Meda ase. Dabi me dɛ me ebi wɔ hɔ a Monday, Tuesday na Wednesdays na me mefa sɛ mede to so no matie. Mese gyaa ne pɛ ma no. Me okay yɛ. Gyaa ne pɛ ma no. Mm, hello. Hello. Yes sir. Mo hyɛ baabi bɔ mpaeɛ. Na me baeɛ no, me duru me dan mu ara na me tee Sika FM 89.5. Ɔse na afei me se osintii sɛ ɔrehwe ase. Hello. Me me tia o. Da 22 no. Ayɛ mu yɛ. Na na den yɛ. So gye sɛ wotena ayamyɛ no mu ara. Anyɛ saa a, ɔbɛtwa wo nso bi. Ahaa, ɛno. Na ma, na ama mayɛ confused. Mm, sɛ wɔ sɛ wɔtena Awurade ayamyɛ mu. Wɔ sɛ wɔtena Awurade ayamyɛ mu, wosɔ wo gyidie mu, na wotena so wɔ tenenee mu wɔ Awurade mu. Ɛnyɛ w'adwene sɛ mekɔka bɔne ahwɛ na mabɛpa kyɛw. Wɔbɛtumi apo koraa. Okay. Amama yɛ yi, amama yɛ yi. Ɔsi sɛ Israelfo no maa nye wɔn a, wɔn nso me nye wo. Na wɔn no ama me yɛ mu hyekye me paa. Sɛ Israel koraa no ɔyɛ ne man no a ɔyɛ ne dea no, wɔn nkwasi asɛm ama wɔapo wɔn a, wobɛgye Yesu di a, nyɛ w'adwene sɛ mekɔbɔ adwaman no ma saa abɛsrɛ, mekɔbɔ korɔno no ma saa abɛsrɛ, ɔbɛpo. Mm. Na saa nneɛma no nso bi aba w'akwan mu, aba m'akwan mu nso o. Ɛno deɛ wei yɛ kɔkɔbɔ a wɔde bɔ wo sɛ gye sɛ wotena ayamyɛ no mu deɛ wɔ sɛ ɔhwɛ yie sɛ sɛ churches no bebrebee awurade nim ɔte asɔre mu nso awurade nkonkora firi ne ho kɔ nti yere wo ho hello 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 yes sir good afternoon magye so ah mepatɛ me question wɔ John chapter 20 hɔ nom ɔse ɛna a ɛdi na awɔtwe ne kan no Mpatsɔ nka abɛtumi aboa me akan ama me a. Me deɛ mentumi nka nti kan. Ah, ok. Mepɛ sɛ mehunu sɛ nti na yɛkɔ asɔre Sunday no, that is the Sunday na ɛyɛ homeda anaasɛ oh. sɛn na ɛteɛ? Masa, yɛn yɛmfa homeda nyɛ adwuma o. Yɛyɛ tam nyɛ homeda o. Yɛyɛ tam yɛ adwuma yɛ. Mhm. Yɛyɛ tam yɛ adwuma yɛ. Ɛnyɛ home. Wɔn a na home yɛ wɔn a ɛkɔyɛ nkoa Egypt. Ɛna yɛde wɔn baa so wɔn mmra mɛhome. Yɛn no, yɛn deɛ no nyɛ home o. Yɛn deɛ no yɛ adwumayɛ. Yɛn deɛ no yɛ goyi every day. Yɛn deɛ nyɛ home o. Nti Kristosom ɛnsiwɔ wɔ home mu, ɛsiwɔ wɔ adwumayɛ mu. Nti John 9 no, wɔsi adekyeɛ wɔ hɔ yi. Ɛsɛ onipa ba no sɛ ɔyɛ deɛ wasoma no n'adwuma. Ɛna Yesu kɔ no, yɛ adwuma a ɔde hyɛ yɛn nsa yɛ mo nkɔ. Go yi, ɛno ne yɛ adwuma. Nti adwuma, Kristosom nyɛ home. Hwɛ, na ɛne da wonim adwuma a meyɛɛ. Nso me sa atea. Hello. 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 Yes sir. Hello. Me tie o. Hello. Ɛyɛ phone a mo nkyɛnyi phone koraa mo nfa maa bi. Hello. Hello. Mm. Good afternoon, Papa. Good afternoon. Mepacho asɛm bi kyerɛ m'adwene kakra mpɛ sɛ mebisa. Yɛ wɔ ha o, yɛtie o. Ah, mepacho na aka biribi sɛ ɛfa asubɔ ho sɛ sɛ yɛammɔ wɔ so a wonnya ɔsoro ahemman mu. Yɛmfoɔ no nsu atirim a nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Ɛhɛn na mepɛ sɛ mebisa sɛ sɛ ebi a magye adi na ebi a de na megye di no yɛammɔ m'asu na ebi a 2 months anaasɛ ɛyi na ebi a mawu a ɛno nso menya ɔsoro ahemman no mu anaa? Nkwagyeɛ bɛtumi abɔ wo. Yɛwɔ baabi a yɛ privilege. Privilege yɛ sɛ megye di yɛ. Ebi kura mete kaa mu ne yɛ pirikyi. Ana magye adi kaa no mu na kaa no akɔbu afa so. Awurade bɛtumi agye me nkwa. Na sɛ magye adi na mete hɔ na mayi m'ani. Wo gyidie yɛse gyidie no ɛyɛ gyidie kɛkɛ gyidie ne nnwuma ɛna ɛde nkwagyeɛ ba. Mpatsɔ mate. Mpatsɔ me question ɛtɔ so mienu nso ne sɛ ɛɛ abira Yesu Kristo na ɔba abɛwu no ɔka sɛ nka ɛbɛyɛ nka ma saa kuruwa wei mpare me. Na yɛka yi bi sɛ Nyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Ho Kronkron. Na na ɔba no ɔba no ne na ɛba bɛwu ama yɛ na ho na ɔkaa sɛ Agya no ama saa kuruwa no mpare me. Saa de no mente ase papa nti ka wobɛtumi akyerɛ me mu a. Ɛsɛ wo question ne sɛ kuruwa no a ɛmpare ho no na wonte ase anaasɛ? Nipa no a ɔsan kaa sɛ sɛ nka ɛbɛyɛ a ma saa kuruwa no mpare me no na mente aseɛ no. Kɔsa bra bio ne bɛ yɛ kɔhyɛ no ye wode baa no ma ansa ho. Hello. Ɔbaa ne bɛrima wɔ awale ase hwan na ɛsɛ ɔbɔ akɔnma. Ɔmmienu nyinaa te mbɔ. Ɔmmienu nyinaa. Ah, ma obi wɔ ha ɔsɛ bɛrima no nkwa na ɛsɛ ɔbɔ nti ɔbaa bi obi wɔ sika ɔma. Ɔmmienu sɛ deɛ ɔbaa no wɔ bi ayɛ bɛrima no dea deɛ bɛrima no wɔ bi ayɛ ɔbaa no dea. Sika FM 89.5. To mmienu nyinaa ti mbɔ. Ɔmmienu nyinaa sɛ ɛnyɛ yɛni ɔbaa sika ɛne ɛwɔ bɛrima sika nti sɛ bɛrima wokɔyɛ adwuma na wonya 10 million a ɛyɛ ɔne ɔyere dea 5 million wode ɛwɔ mu 5 million. Nyansa mu no, mode to hɔ na moadwene deɛ mode sika no bɛyɛ. Ebia me wura, yɛnye 2 million yɛde adidi ne yɛmfa 8 million to hɔ for yɛ daakye. Na sɛ onya 10 million the same thing. Sɛ ɔbaa bie no account sonko, bɛrima bie no account sonko, mo pɛ sɛ mo paa mu. Ɔte asɛm no ase. Ne mma mmarima na ɔsɛ mede ma me mma mmarima. Wote aseɛ? Na ne yɛkɔ kenkan we. Me nyame, me nyame, maba, masoma mo nso monkɔ. Ɛno no, yɛhunu sɛ nsonsonoeɛ dɛm anaasɛ wɔn adwuma no yɛ baako. Meda ase. Yɛwɔ nkɔmhyɛ o. Yɛwɔ nkɔmhyɛ. Ɛne ɛwɔ adifudwuma. Maame nkyerɛ wo adeɛ bi. Sɛ me me te me te asɔre dan abɛyɛ me ne awurade me ne awurade me ne awurade me ne awurade mɛsɔre akɔ mɛsɔre akɔ mentena hɔ saa deɛ wei awoyofoɔ no na de ba Ahoyofoɔ no ɛna de saa mene awurade mene awurade mene awurade mene awurade ne ɛbɔ akoko bobɔ bɔ akoko mpe mɛmɛ sɔre akɔ nkɔm hyɛ wɔ hɔ awurade ba straight woyɛ mo a yɛwɔ adiisɛnka ɔbɛwo ɔbabanini yɛbɛto ne din sɛ wate ase wahyɛ nkɔm saa nkɔm no a wahyɛ no ebi a ɛbɛtumi aba mu mfie du akyi mfie aduonu akyi mfie ɔha akyi wahyɛ nkɔm ɛne ɛwɔ Dii sɛ wɔgyina hɔ akasa de kyerɛ asanfoɔ. Ɔbɛyi wɔn atɛn aka wɔn anim. Ɛne ɛwɔ nkɔmhyɛ. Isaiah hyɛ nkɔm. John the Baptist a ɔba. Jeremiah hyɛ nkɔm. Yesu a ɔba nkwadaa a ɛbɛwuo. Wate aseɛ? Fine. Ɛno ne yɛfrɛ no nkɔmhyɛ. Na mema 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 me sɛ awoyofoɔ na de baeɛ. Mene awurade mene awurade mefiri kentampɔ na mesɛ mbɛsena kɔnkaweɛ na mesɛ mefa manhyia na makyea mo mema makye o. Wate aseɛ? Mema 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 me na maba no me na maba no wɔne wɔne no ako wɔ fie na wabɛgyina n'anim obi a wabɔ atwɛdeɛ wɔ fie no ɔbɛhyɛ nkɔm ɔhwɛ n'anim sɛ ɔsɛ yɛ atawia wɔabɛyifo me awurade na meka wɔabɛyifo me awurade na meka na ɔma saa adeɛ ayam wɔ asɔɔdan mu hɔ sɔfo timante na makuo leader timante so ahun sɛ deɛ si teɛ saa nneɛma no nyinaa no ogoro ho a abayifoɔ bɛfa mu ahyɛ wo nkɔm akasa akyerɛ wo nti yɛwɔ nkɔmhyɛ tebea sɛbia yɛrebɔ mpaeɛ na sɛ odiyifoɔ bi wɔ hɔ a wɔte ase yɛgu so a yɛrebɔ mpaeɛ no awurade pɛ so ɔkasa kyerɛ asafo no ɔbɛtumi aka no straight wote aseɛ nyɛ afei na ɔbɛyɛ awe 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 akeka nkonnwa wɔ dan mu ato agu wote aseɛ ɔbɛka no straight te asɛm no ye ɔbɛka no straight ebi a sɛdeɛ awurade nyankopɔn sie ni ɔn sɛdeɛ ɛsi teɛ adwamammɔ wɔ asafo no mu wɔn man so ɔbɛbobɔ wɔn a ɛyɛ saa de no nyinaa din na ne na asɔfoɔ no yɛ a wɔyɛ no akɔbɔ sikani bi ni wɔ sɛ wode sakasaka ɛba ne atam na bi sɛ ɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ nyame nyɛ sakasaka nyankopɔn asɛm no nso ɔka no ɛyɛ nokorɛ na sɛ mene awurade mene awurade ne yɛbɔ akokɔ mpɛ no deɛ continuation foɔ hyɛ me nkɔm wɔ ayi yɛka no sɛ mmam ama wɔn a bɛhyɛ me nkɔm no ho kyerɛ wɔn sɛ Sika FM. Wo da bɛrima akyi ɔnyɛ ahoho adeɛ bɛ bɛhyɛ me nkɔm twe mpena ɔda na ne kɔtena ase a sɔfo nyame sɛ ɔbɛyɛ ka me sɛ bra bra bɛrima no a woda w'akyi no wayɛ ho adeɛ afei wɔgyina hɔ nam sɛ wahu animhwehwɛ nkɔmhyɛ abusuakuruwa bi ama hɔ ofiri to hɔ maba o maba no otwa no ho maba o maba mene awurade mene awurade sɔfo awia sɔfo awia mako awia nam sɛ ee gya gyimi no akoa no wɔn na ka kyerɛ sɛ meyɛ akoa meyɛ nyankopɔn ba o meyɛ dehyeɛ obi nso tumi kɔɔtu psalms nkɔm sɛ ɔbɛdwi ne nyinaa bɛsi tire ɔboa ɔsoro agu ne tirim wode ɔpɛ ahyia no na ka kyɛn sɛ samson kan ma nti ɔbɛkan ne nyinaa ɔboa wadwi agu ne tirim ɛna bi nso yɛ da ɛyɛ saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ abɛhu sɛ ɔno nso nyame nsa wɔ no so ate aseɛ nti saa nkɔmhyɛ nkɔmhyɛ no deɛ wopɛ sɛ ohunu sɛ obi yɛ diifoɔ a kɔ adiisɛm kan hɔ nyinaa bɛhu sɛ deɛ nkɔmhyɛ si teɛ Nyame nhyira wo. Ɛna wɔn a Awurade si nkuto nyaadoa ne nyina wɔn boa. Nyame ama ma akwankyerɛ ɔboa. Akwankyerɛ no yɛ ko ɛne Jesus Christ. Ɛna Awurade si memfa buro mu nsuo na nsɛ yareɛ wɔboa. Kan Mark chapter 1 Mark chapter 16 15. Wɔsi me din mu bɛtu ahomɔne me din mu de mo nsa bɛgu ayarefoɔ so ma ɔho ayɛ ɔnden wankasa bura ɛna wanka ɛyi ɔde sɛ froda water wanka soburo so wanka bɔgyek na wanka ne nyinaa lo bɛwi kube awurade ama kwankyerɛ bɛ bɛtɔ abɛ ne nyinaa yɛ lo na yɛmfa nsuo mpetew so ɛde petew so a bɛbɔ dam afei nyankopɔn nhyira moma me mfama no nsi.